damasi asaba biem na de ena memene yakwa asole apon enam kwa so ayeko wuntumi na yakwa nyame asem ade adwuma awurade de asa yensa no tiye ena de mene John ne set ne nam omunko obi da ena de me de omunko no makọ ho na yakoyi na ja yetutu yamfo na yeka titi asem afi yetu titi dum anwum wesu eyopani fosu eni nyae anwum ne se yawo woni nukure nyankopon oyo nyankopon ti asefo ne da hene babufo nti asase awusue babufo nti asase awusue amama ntumie wabufushe yawo woni nukure nyankopon oyo nyankopon ti asefo ne da hene babufo nti asase awusue babufo nti asase awusue amama ntumie babufushe anyo no tu ya for say onyankopon se na bufuo ba asase so amama ntumi enipa ntumi bayare corona bai besi nne yenya no du se nyankopon na dia so twa ba wiase amama ntumi emla oni okoyi za for film Misrim Bible say oni Misrim fo coin ema Misrim fo hu se onyankopon ankasa na ne o adofo mo mi ensuro nyame yawe woni nukure nyankopon oyo nyankopon ti asefo ne da hene abufo nti asase awusue abufo nti asase awusue amama ntumie wabufusho timemene da mo kwasore a moto ye twon awie no na mpanifo atena so betimi atodwum we edi nkanya ba so da mu ema asafo ni suro awurade nti ye hwengu mu sei amama ntumie abufusho amama ntumie amama yame amama abufusho amama ntumie wabufusho amama ntumie wabufusho yawe woni nukure nyankopon uyo nyankopon ti asefo ne dahi wabufuo nti asase awusue abufuo nti asase awusue amama ntumie wabufusho amen elamase yabasa to biem tete nyom nko na yeto ne akami enu ede beso so master die gwa titim yes ebe to agya amwa yabasa to biem want to me life sebu